bi a won wate won botaye pa no wani suade hunu no eye mabunu no ene wo mo hwe na wo fra won hu Youth Bridge Foundation ene wo de to Electoral Commission anim senke be ya be ne fo mienu bi wo ho a wo mienka entum na Assin North ho mabunu bi asabre wo mo anya mfie dum wo twene de enke ntimi ntwere won mu dini se be ya 27th abato ede yanim se by-election wa Assin North no safo no so benya kwan ato ebia woni Adom Kasee ato so. Youth Bridge Foundation atrense magun krata so a ode twa bato komisa amanyoku ahodo ene Ghana de hye nyina adwen ede siso se ansa na parliamentary by-elections a wo hwe ne mu se aye homobobosume de to so aduonu nson ne mu ode be hyehye so e wo Assin North mpeswa ne so no wo homodin ase mabuna wo mpeswa ne so wede mfihye no dum wotwe ede ba ye fafimpinu ne dum abato ekọ so o manyi mu no wonfa wo monka registered voters ho no wode wo mu beka ho anye sade a ebekọ de ti o man Ghana yamamra na sekui etredia efio sanabosome wa fimpino ne donwa abato komisa no ede voter registration hyehyɛ so wɔ man mu no won kaida foforo bi a sedwumadie no because so e wɔ man mu ne fribra sedwumadie no course no so no mabro dodo na ede mfinhya no dumwɔtwe yanke ho hia sɛ abato komisa no ehwɛ sɛ anka abato bi ebesa akoso bia wɔ man mu no wɔde wɔ mu ebeka ho bi wo to won se on so no kadeka ho se article 42 no ewo 1992 constitution mu no echirim pefe se Ghana ni de bi a wede mfihya no dum wotwe ewo ho kwan se ye register no na abato bi bekoso man mu bia no ono so tumi de ne ho ehyemu bi no kadeka ho se by election se ba bekoso wa Assin North no sempanyimfo anhwe no manfa yi antu yi a se denka mamra ne se no obebu wonani aguso a emwa as a foundation na echire krade a wa fimpinu ene du mienu ne mu afimpinu ene du nsia ne mu ene afimpinu ne aduonu ne mu no wode nsemsi ya bi betu dwa enya de sempanyimfo petie ye eba ne sa ne so na ha adwen paisan se mebno dodo na no entumi nto aba emfama de ope no wonsemi ho nyina ne nteno wode nkra emane abato komisa ne se wonfa nam yenu bi nsi hono ma ebema kwan na wonu ma wode mfinhye no dum wotwe ba watumi register wo mu na abato bekoso no wode mo ho ebehyemu bi ebio no abato komisa no enfa BV house no enya adwuma sanso so na article 42 ye no wa mamra ne mu no so no omo wonani enko ho na sɛ de esie no wonhwe na wonde so ne krakra no ode to kebi wo mufo amanyofo eni ankrankra nyina no mu sɛ wonyina afa wo mu a emma abato komisa no no monhwe hu ne sɛ de o man Ghana amamra no etie no wombu wonani enguso